Nyom adionunum. Awurade, wona mema me kra so me kire wo. Me Nyankopɔn, wo so na me de me homa to. Mama ningu. Mama tamfo ho nsepe won me nti. Ampara wona wohwe wo kwan no biara ani ringu. Wona otwa nkontompo kwan no na wonani bewuo. Awurade, kyerɛ me wakwan. Na fa me fa watempɔn so. Amenante wo nokure mu. Na kyerɛkyerɛ me. Na woni me nkwagye Nyankopɔn. Meni da wo so daa nyinaa. Awurade, kae wo mɔbro hunu ne wadɔyɛ. Na wo ho firi tete. Nkae me mɔfra se bɔne ne me mfomsoɔ. Kae me sɛ wadɔyɛ teɛ. Awurade, wo papa nti. Awurade yɛ na ɔtene. Enti na ɔkyerɛkyerɛ ne bɔnyɛfoɔ ɔkwansoɔ. Ɔma ahobrasefoɔ nantetere na emu. Na ɔma ahobrasefoɔ sua ne kwan. Awurade atempɔn nyinaa yɛ adɔyɛ ne nokorɛ. Ma wɔn a wodi n'apam ne n'adansesɛm soɔ. Awurade, wo din nti fa me bɔne firi me. Ɛdɔɔso pii. Onipa biara a osuro Awurade no, ɔbɛkyerɛ no kwan a ɔmfa soɔ. Ne kra bɛtena papa mu. Na n'asefoɔ anya asase atena so. Awurade yi ne tirim asɛm kyerɛ wɔn a osuro no. Na ɔma wohunu n'apam no mu. Mani hwɛ Awurade daa. Na ɔno na obeyi me nan afiri afidie mu. Dane w'ani hwɛ me na dom me. Na meyɛ ankonam na meyɛ mmɔbɔ. Akoma mu ahohia so. Jimi firi m'ahokyerɛ mu. Hwɛ m'amanneɛ ne m'ahometeɛ. Na fa me bɔne nyinaa firi me. Hwɛ sɛ matamfo dɔɔso. Na wɔde atirimɔden tane me. Hwɛ me kra so na gye me. Mamani ngu. Na medwane bɛtoa wo. Mapɛyɛ ne tee yɛn hwɛ me so. Ɛfiri sɛ mani da wo so. Onyankopɔn, gye Israel wɔ ahohia nyinaa mu.